se no timi hunu ne wo hunu dia bibia betimasi wiase nti papa ya dia wo kan ye nye ntugo emo mkomo ne mu ye rem kakra difo wa ha dia mi so obewie no na akwa asomdiem dia mai se metifie se betafrache me diskato wa na obi afa mempene to mpene no antimi kodware me de safoa ahye botom afasika no fiso me nyini pendi na me duru adware ho dia ma woro metro asen baabi amfasika na anhyem na mom diska na to ho kire o mo se ene de mani ate ma amfa nto de na da ho yi obi antimi mfa na ye fa den na ni oja ma ne da da mo kra anka kromfo no bebre bi e ho hunu baabi ye hye na nka wa ba beto so ndi ho kakra no tiem yi na ye sa ampa de a ene na papa ya sum nyame ama ndi problem abre no me plan ntoma ko nyame sum no ukwa akire pi abara wonim de no hunu mu nduru baabi apese ukona eye ukrakra eno na ma u invite ni panso mompa your program as you betuma say 4 hours mpa ye baako enso sem o kan nyina sisi so de but nim de na nche ne se obi na eye na ade ensu betumi ato bibi betuma say ntuma mi ntwa so ntem na memko enti papa de na sa bi na eye aye ese se de wo kan na ye bedi atum de a se ne nyame do wa no so he enti nso he na aba na obi atam 50 million de wo wura de asese asinesa na ni pakro ni tisu no kwa nkonko nti no nyame wo ho ye genedi onne bo yen nanso ye de nimde ne sa nyame no ne de nante maka esi nkura bebere gu ka mu so mo ko prayer camp omu gina kwa wona ka betu fo mu nyina so ka akura de o matifi nkro mfa be mada wonima nso osum nyame ne yesi ye ko program na nyame hye he no hwe ma ye be ka omu nyina agu ye kire se driver de wo kokora nimde amoa no a unim awurade de ba awurade be prawo nti abrabo na ye bo no Kristo wo ho na ama ya adwene be se ye mfa ntoto ne somo na ye ntimi hunu ne ye ye besere papa ifri en ahakona on transnyune ne akan hu ye na Kristo no osom no sede obo ne nsamanane a nya no ne Kristo som wasemasim se firi misoko mu amanya ne yetene ti nya manane bo nya sede obesi abo Kristo din ne tenten ne tietie mu na emom so obehunu awurade ne ye ahunu ne ope ne wompe na odi meye sa to Kristo som eno ano no yetime sum nyame ama ye nse obi aye bonsam but Kristo som no nso hewum etongofo bia no munim Kristo na nka nyame betima ka chense o mo ya bonsam fo bo nim se efre bibi nso we osaso o mu pagya o mu gina ho ti se o mo Kristo som drum pempenso se de obi ye bonsam se mo a na wo ye nya Kristo som mu ha o ebi na ye papa yi de be se sika no ma fa mpom fa metro ba me de mo gidie se so fu me wura mu pii no nkomo no be wa ebe ye nsem foforo bi de asomdue be ba ma sebe ne ho atimi ato no nyina afa ye ntoma pafra de be sere sa akromfo no so wo fi ampa no mgidi so ne fire o mo ma bere ne nyetieti amfa maye na sebe tafrache odumaye ni bia na katua se no de utina ase mo odumaye ni bia katua bedi wo ne mfifiri na wo di abra 150 bi o soro mfa nchewo na nanom atwa asase ho ahia mfa nchewo ntimi ye ntena fie ene obi nnini saa ye nka nche papa se nti na bank dan wo ho wo fi a wonyi o munni se ya ukope wura bank bi na rekoto a ene akromfo ko wi omkura beje wade gona ni hobi nti wo hunu ne se be bo andan se wonnim se me ne wotamfo nete ma da bia ade a ye de sum tamfo fidie bi wo me ho ena me so me wen me ho se me mo wotamfo kwan ndi se wo smart note me tam de a ene a kire se wo mu smart to wo sua bibia firi no ato aso next time ese be yira mo apese idia na sa ade ni hiawo to so de ko sika korabia na afi itimi sie ma na de hia so okoje no akoje de ade uduma wudi yawo ye hedan to api because odifo wa hana wa bo awura mi ho ya radin sha ma mi na onya ne kase yare ya abraba ye bona transfer sa so yare ya na da biya meka na se yare bi nya woda o so yare ya ikoni ane hinu mu fidi nsuo se saa yale ne ya chen yale bia tese wo kase ni na hinu mu nsuo ne ba saa na ne obo wanzo se wa chechire wo pa unhunu bi da wo za wo mfi nyina loko saa yale ne so ya ya woda sori ano wo poapon nso be ka atro se ne yale ya because no kra di ni nti ase se me koda me nyare bibia anya me ba mani beteno na me twetwe apon me nan dane me se dane eni nti ase areba ne se ya na ya hwe se ye honhum mu ani ama honhumfo edi huduma
ɛyɛ honam mu so a ne apɛ bibiduro korɔgyen a yɛmfrɛ mu de aka na asomdue timi de aba wɔnyɛ ne saa na wogya ne tra sɛ sei na tie saa efie deɛ ɛwɔ me so ɛba ya kyɛ ɛnyɛ me hwee edimigidi sɛ saa na adeɛ na bɛyɛ wonya gyetum saa na bɛyɛ ndi ɛbɛsrɛ ni abayi sɛ yɛ ka kyerɛ ne sɛ mpaebɔ no yɛ ka kyerɛ sɛ ɔhwehwɛ bibiduro korɔgyen ohunu side ayare ni firi sɛ spiritual deɛ ade ma spiritualist ani no relax because unim sɛ hɔ na ɛbɛfa ɛbɛkɔ ɛyɛ haban duro korɔgyen so nkodi ha nkɔbɔ wo nsɛm awurade ɔmfiu because wɔde haban aba ɛno so timi tu saa yare na se tina na ɔsi didua na ba na fa na haban so ɛyɛ de ɛsa ho nyalewa ndi ɛbɛsrɛ ne deɛ mi aka sɛ ɔnyɛ ne saa na yɛn so abɛto yɛ de mpaebɔ ɔtaa n'akyi na yɛakɔ so aka yɛni yɛnya obi a nneɛma bi sɛ wotimi som sɛ ne da yɛ ma nkɔfoɔ no a ɛno so ho mmoa bi yɛ sɛ sɛ yɛde ma no yɛde bɛma na ma no tumi anya asomdue na afei wafa ne ne mapa edi so because SOMPA de asempe nipa da yɛ SOMPA FM bi ni sɛ na wodi adanse papa ya ɔhɔ na no ma ba ne fie no ma ba bi abɛpa ne ntoma afiri ne ho no nko ada yes ɔhɔ na wɔ abɛ ma na kwaba otu kwan ne o meduru ɔwɔ no mo ti gate twɛn no mo bebusa no kwan so nti ama wɔ so ɔba apɛkora wonya bi ko ɔba ne beduru obehu saa de na ba mbebu ateti we ba nipa so a ɔka abɛka so abɔdam gongomo ni ndi ase anamo na mwie mba ofie bibiri be ndi agese dwane na ne oyɛ mo no manzo o mbegu no waya na odwane what ya asem na se edube ka sa obi ndi ase but ono a wode ne ho no onim ne ekoso da ya woso ne ne awohu no ede be se twedi ambo mpaye pa nya se na nanam tumi a omde ta oni pa chima ne ma koyie de ma won se omu nyina ne ne ho afofie no omunta na chi na afi woduye ne obetima sa yare so empie na brabom na edimi mfiri so na yare de yawo wan kentimo mobra yare start say tetewa na dia show tim say be show sika tu e be yi na ma papa na ma papa fi abrabom 3 o man ni nkan wanim o be ye mobo wiase ti yare ni ohia de ba be wo bi nipa da sane mpeso ofa ho do wanchete no ho were yawo na wode abedu han de yin na de na be si fa bompa ya ta na chiama na ma akoboko ya